Ɛnɛ Kumasi KNUST student bi a nipa bɔnefoɔ bi agye ne nkwa afiri ne nsam na nipa no ku no na ɔde no kɔtoo rehab baabi a wɔn a wɔn adwene mu ka wɔn no a wɔn adwene nsisi so nipa no kun no na ɔde no kɔtoo saa bea hɔ no saa compound hɔ na nipa no de no kɔtoeɛ na nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ɔno ara ne boyfriend a ɔne no kɔba wɔn nyinaa wɔ school no mu na misunderstanding bi abɔ wɔn ntam a kyerɛ sɛ wɔn pɔn wɔ campus wɔn nam ɛyɛ compound hɔ no na ayɛ sɛ ntɔkwa no ahyɛ aseɛ nketenkete a ɔbaa no pɛ ne ho ntɛm kɔ dwira ne nsa de bɔɔ barima no a barima no nso antumi anhyɛ n'abufuo so a wɔno nso de no too fam de ne kotodwe miaa no kɔn bɛyɛ 5 minutes bi. Na time a wɔyɛ no na nkurɔfoɔ sɛ wɔn wɔ around na berɛ a ɛwɔ sɛ wɔde duru hɔ na kyerɛ sɛ barima no atumi adi nsɛmmɔne no awie a wapɛ ne baabi kɔ. Nti nkyerɛmu kyerɛ sɛ ewuo no a ɛyɛ Joanna wawu no, ɔno ara ne boyfriend na eku no ɛnam ntɔkwa kakrakra a abɔ wɔn ntam nti. Meɛnkɔ Kumasi nkɔgye mu nkyerɛmu kakra mmra. Girl ne phone a dɛn dɛn ayɛ sɛ ɔhyɛ de wia girl ne phone so ɔhwɛ mu dɛn dɛn ba ha. Afei deɛ ɛna ɔmo kɔ sua ade, ɔmo nso ɔmo kɔ sua ade na ɔmo yɛ four na ɔmo kɔɛ. Ɔmo yɛ four no, two ɛ ɛ two ayɛ sɛ party bi ne girl bi ɛna pa boys two na girls two ha. Nti first saa two na ɔmo yɛ ɔmo friends na ɔmo de ɔmo stay back ayɛ sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo kɔ awie sɛ dɛ ɛna wei mmienu no ɛna kɔɛ. Nti ɔmo mmienu kɔ na ɔmo sɛ home no, ɔmo nso odu bush mu na boy ne pia girl ne so ɔde ne nan, ɔde ne knee, ɔde ne na strangle girl no, boy ne knee na strangle girl no na okun no. Nti eyifoɔ bi hu yɛ eye witness foɔ bi na ɔmo deal with that side na ɔmo hu, ɔmo hu ne ntɛm so ate ase, ɔmo hu ne ntɛm ɔmo hu sɛ altercation ɔmo adwa akɔ so na ɔmo CCTV so capture ahome no. Nti n'ataade kwan po ɛhyɛ no mpompo ɛnoa na ayɛ dɛ ɔmo sɛ na ɔtwerɛ exams na ɛhyɛ no ataade na ɛna ɔrekɔ sua ade ɛnoa na home na ɛhyɛ ne nan pɔ ɔmo de twerɛ exams no. Nti ɔno na ɔba hɔ yɛ ɔmo apick ne up kɔ. Nti saa na akɔyɛ bɔ yɛ devastated. Eyifoɔ no saa two friends na ɔmo te na ɔmo try sɛ ɔmo saa two friends kwan po ɔmo mpo na ɔmo sɛ guy ne girl no edi kan ko this week nim na ɔmo na ɔmo patae so ade ɔmo na ɔmo patae baako ɔmo ko gidigidi. Girl ne phone a dɛn dɛn ayɛ sɛ ɔhyɛ de wia girl ne phone so ɔhwɛ mu dɛn dɛn ba ha. Afei deɛ ɛna ɔmo kɔ sua ade, ɔmo nso ɔmo kɔ sua ade na ɔmo yɛ four na ɔmo kɔɛ. Ɔmo yɛ four no, two ɛ ɛ two ayɛ sɛ party bi ne girl bi ɛna pa boys two na girls two ha. Nti first saa two na ɔmo yɛ ɔmo friends na ɔmo de ɔmo stay back ayɛ sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo kɔ awie sɛ dɛ ɛna wei mmienu no ɛna kɔɛ. Nti ɔmo mmienu kɔ na ɔmo sɛ home no, ɔmo nso odu bush mu na boy ne pia girl ne so ɔde ne nan, ɔde ne knee, ɔde ne na strangle girl no, boy ne knee na strangle girl no na okun no. Nti eyifoɔ bi hu yɛ eye witness foɔ bi na ɔmo deal with that side na ɔmo hu, ɔmo hu ne ntɛm so ate ase, ɔmo hu ne ntɛm ɔmo hu sɛ altercation ɔmo adwa akɔ so na ɔmo CCTV so capture ahome no. Nti n'ataade kwan po ɛhyɛ no mpompo ɛnoa na ayɛ dɛ ɔmo sɛ na ɔtwerɛ exams na ɛhyɛ no ataade na ɛna ɔrekɔ sua ade ɛnoa na home na ɛhyɛ ne nan pɔ ɔmo de twerɛ exams no. Nti ɔno na ɔba hɔ yɛ ɔmo apick ne up kɔ. Nti saa na akɔyɛ bɔ yɛ devastated. Eyifoɔ no saa two friends na ɔmo te na ɔmo try sɛ ɔmo saa two friends kwan po ɔmo mpo na ɔmo sɛ guy ne girl no edi kan ko this week nim na ɔmo na ɔmo patae so ade ɔmo na ɔmo patae baako ɔmo ko gidi. Boyfriend na eku ne ya. Awurade hu yɛ mmɔbɔ. Mɛsɛ sɛ wobɛ like Attention TV ama yɛ, asan so asubscribe aba yɛ channel no so ama yɛ. Akua Ntua makra.